doesn't need you. True doesn't need. Nipa doesn't need your cry. True doesn't need. Nipa doesn't need you. True doesn't need. Nipa doesn't need your cry. Me jini dio, sano ba yam money. Me no cash was them. I feel that one thing. From me brain na my brego. From me brain na my brego. Ye pese ye kumi na ye jibe japade ye pese ye same. One thing suni ba towa, de free vie ni ba. One thing suni ba yawa, de free vie ni ba. Kru kantanga, me we busia, so me akoi. No ye me say, yonko bone say your braba. Yonko bone say your brabo. So does any Nipa does any you. So does any Nipa does any nyakra. Miuyanka, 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 mi di misuyo. Miuyanka, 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 mi transa dreame ho. Miuyanka, miuyanka. No, I found my secret. The pet me finish through a very formal pool. Now me woo. Whoa! Now so my men can't kill up. Me, ya bottom. Once so my me solo, and shall my secret. My men may feel formal pool, men good that. My baby, she from Kidabay, no come kill a war. The men don't remember me, Mentiasu. When she we. Monsieur oui, as a American, winning. And if I know why I am, she say, well, you may sing, and I would have with a few of a What do you have with a few of a Ah? Oh, I know. What your action? No, I'll go for a bit of a shower when I tell us. Oh, Dana, no. Ah, it's a baby being a breath once an hour. Ah, no. Oh, Bibi, and was so now, but no, be some amount to mu. Say na samete. Hwe, almost said a briefy or da mira komaso. Or do where komaso pa. Inti me ma adwama fa ne say. Akola no nya nije. Inti no me ben no kakakakakra na nani keka ma no nya nije a. Ebe ma ne papa nso so eni age enya baje me ho ye. Sanse be hu se maboa ne ba no. Eti sa no wo ka bibia obetumi adi so aya ama me. Eti nye se bia me yi mani wo hwehwe. And shy ye one as bibisa. Nemo na me yene kakra. So when ya botre nwantate wo ne so no. Kakra so na kokoye den. E de no munsuo. It is so nya botre. Ni so ma koma ba bibiri sa. Boni nim. Udabi. Ya na ntam. E firi se wutuwe asembia ni wa obeka o ware wanya ma wo. Me ya wodo na America. Me ni di America. Me si o wade asembia wo be kan kede no bia o be ya ma enti ya ne ntam me pa ne enene kine ya ye na everyone na me hu no se ade no enie na se wo de wada ene se unjimi na ne me kwanta na da to kam kira wo me ya abodom unjimi nsisi ti sawaju na yo sadia eni rebiribi udi agoro aya nya abotre wai ekuma ya nya abotre wo de waka mate me hwe wo na wo ka se ye meka bi ya wale obeti ai o be ma na nim de wo ka wo akora wuni so ka wo be wa ba o beti na ho no ma edi enti na beti na ana wudi difu na ho aye fefe na ade na wo be ye no wo gai wa wo kasa nyame de wi be difu sa de me afunu kasa sa kuma kasa go na nye de wo de waka mate wo de so penen mani ya mate no kura kuma ye kakura sa wo kura wo wie mu ade na me wo ni me ye hye se wo be ba betena fi abetete no oh wana de yenyini sinke na yanya sonya ya de wana de obi a bebe kokko ye ya onu yenyini sinke atete o de me fam onu yenyini sinke you mate ai yenyini sinke ni yanya sonya ya de wo ya ne ntamu ya asamon fa na asamon ko awore mun sam de doso o kana be breso asammewa ye kayo
and I'm empty. Although to see us so baby. Sanity. Upusu don't see a upusuti. Sawa. Although you were any area. Miuyanka, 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 Sawa. Me so unsa wo Jones every museum. That is how some is atamio. Ana me to amefro. Na hwe manim na wutwa fa me so akọ. Tamio, when the years say na my wife. Ti say gina ne san komo na asuni fa so mintimi ne uni o. Sawa. Ene ba ne say. Oni me gina ho ka chim so bi behu ye ya. Won na behu akoka. Ne mpo obehu se me ne se wo John ne bone ne de yin. Tamio, aye bone papa. When the years say no. Me no ton kwanta ya pai. Ma wale me obi dia. Me mintimi no nyina gina ho sa. Se wan pa fo nso me din nye de okroma. Anoma ya madom na se me din aka so akata. Enfra me bese we de kaka obi aka ma wale. Tie so tie se wo se me twama no wajam na meko. Sawa. On sa asema wo ka kire me no. Emfiri wakoma mu nti. Untimi hwe mani kosua yin kan kire me. Woni de dan chenchen e na wo ka sa asema kire. Me hwe woni kosua. Nya woni na me hwe na mkan. Wo be me manim. Anka. Sawa. Asam bia ni ho de se ka na e ka anu ya na be ka. Nya botre na mi ani mini nkomo. Dia na be kata me o. Me da mesro mpacho na me nko. Pa me o mesro. Ka je so hwe mani mi ka je so awa. Sawa. Abafo. Abafo. Miuyanka me di misuyo. Miuyanka me tnate kenyo. Baby ya bo. Baby ya. Ama minti min koni bem. Abafo. Yere ketra madam femme o. Afede me yo. Me broda entoga. Ora antene ne wonre. Ofa me se me atanta diebi. Ogu mene wasi oni bem. Mama konguma nyankola ibedie me ko Canada ne tokwa. Aware boniti sankrane wuti ensada o. Chireda, ehu enna papa. Se bema se me seso. Na me bo me ho modene, me swan fifire, me sam fifire. Ka se bema bo ne ho modene pa tin fifire hwe ba de. Chireda, me sa mema ni. Bibia nya me na me ni oba me ne da sori enye hwe eye nananom na yi wu ma mi o wa kwa me fa so ehia woni enkomodie Chireda mesre wate ene ma me na me mesi wo hima chese memma oso amakrum ha bia wo krum ha bia hu se da pa ekitaba papa de wo kenene se minti yo Atsi. Nanso Chireda me pe me wansem. Asem ben. Komo ame we mi sonson me ho. Asem ben na batu. Me meta wachi. Ana me metare wo hu. O dada. Onsa na wo ken. Me mate se wo. De na che se wo ni re. Kwa kohwe kwa na o baby kwa. O kanche me bi kwa hye baby. Na o baby kwa ba be ha ma adwi. Mu afi na mate ase. De nti a wotirima ye den afi na mate ase. You Chireda say ne wa bisa wo behunu aware de ma ware bi pen me nkasa me guso ware o ma ware a me yire wu na anim awrehu sem cry wom wantumi amma me basei senka nenka me de ne chiche me re bakra wa amma me bi wa amma me basei cry chese me de ne ba chiche me re matumi so atena se ahwe me hu so yia chese me nsi oba bia pe krom ha wu Debi. Me yiri so na ne hu twa na so no wonto. Hu twa papa. Chireda. Hu twa dodo me srofo akoma ma me wate. Na me nsa akoma na ekita wo no. So wate. Da pa. Jidi. Me se so me hwe na obeda nana no mo ase so mo yi be ma tuntum se yidi no ma ho. Ukoko yi ni me tuntumi. E kafra Chireda. E ma ye be wo mo. Mr. Wati. It's so, shall I want my nothing sense film? It's so. Me ma won says from said ye. Hey, how did Papa say? Wait, me crown me through. Said you who's it channel. Papa. Come at it. Why? So what come at Wati?
Nenso, me dream. Asa ko dream kakra. Cheda, obedwene ho no eya die bi a chese me etima kuma kra chese ebuma bamu kra na wo ko da adwene ho sese O say in janki mutsun kan ni ho de wo kan na Thomas mu de so ma me bia kakra na me ko dream why misro na yentrase yen hihye ho kakra me ma ne nche kra na ne chine ya me yo me se adi yo bi a me ye ukrum ha no ho bia me se da pa ayi ba Odi de mpesa wo ka kire me anse hyase kura fra me miwura da pa Odi ka sa kire me na me hunu se wakoma mu no wapine e de amame What's da pa What's why enye no na oni asamba akwa wo ho mesra okuma hadie aha hio wote ma asema yentem na bebisa me so wati yentem na bebisa me Oda seni ni. Mesi kuma sa o mo se nipa no. Emisa me ho asem bia so mfiri obia ho. Bida. Wo ye yia ana bibi wo ho o mo ni bre pere wo no. O be ma oda ye de. Veni oro e de na kumam. Ona enso. Ona de ye gide. O titi mi a Ma for de me achawana Ujojo mi o Me busi atomi amawana Eti hefa na wokọ ya manu aduane awiemu a enyunu akoto afi na wo be fiase Me kasa ho Na me man se me ko hwe nipa e betumi abeto kokofu no kokofu be e kokofu Kache me say obi aba ho oba abeto na yede na afi na wo kọ ni na makọhwehwe obi am na abeto on de jana asem say we hunu say atu ahia e say me ko bia na wote bo no so wote bo bia me de mani akọ kire wa yaka bo apim afi de me ko say matisu sei wa anya ne ntem me diska na ya ti me de me se me penipa fofora ma abaji adwuma wa fa aton se wo sori a wa abakọ akọpepe nkrofo amoma bepa atuo na to du fie Wadro chinchini a onya bewo ye na asem atwe hia ye na ye pese ye ton ye fu ya tumi ntina ho mo bi mma meka se mbese me to wafu no me na wo se me kopetofo one part me pu aduane ko hwehwe obi so meto afu aduane die apa na wo na wo pu aduane metas ne dide na die bi ma abu dia wo ni makrokro sei sazio mami Ale yao Jinsu Ada yao Aya babrase Wo be kuya wa shame ni pamro adi aya mi o efi afọ wa hi o mumro na adi aya mi eno manka ade wa manka sa akole ya babrase ma me so me kan sa babrase ho bone won ho ma hu se oni ya wudi die wo be kunya ade ahye ni e kuro ma menye obia nim se menye mi di nye wo be kunya wa hye ami ya kase menam de me ba yi ku me ba Anutu fufo na me twa me susu antwa na atra me man awaya wunyo da bia me kasa awaya wunye aduane no wonu mudi ensio kura wonu matimi tramo ade na wotisa wonni munya sasa benkwa wodi etumi tramo sanfo akwakwa na betete wa bodam wa wu bi an ka be bo ba ho ban wa wu bi an ka be bo ba ho ban hey me se me prema ni ni me se me kwa dem ko besi ko ni fere we fere the way dem na besi ko besi me prema ni abe besi di dida sanfo akwakwa betete ya
Ada bebre se wo ha dwen ofie ho ada. Abebese ha dwene. Na mum. Me maame awoya. Eni me nua koso ya, emom na ha na dwene. Fo se, yensan bo koku hu twakotokoro wo soro. Pia. Ana yensan jama ho enkotwa kotokoro soro. Pia. Nti wai panyin na sese me ba na me bo amane. Me nana no. Wa kire se me nana no. Se nsuo mpo na bofre be no mu ayasem. Hey. Aduane na bofre be nya na obedi a ayasem. Onyane ho twabere e wo fidua mu ho. Awoya ne akosoya atu wo mutede si abreso so a nana abofra ne de bia ne kredi awe ho wo fie ho. Abofra ne sugu ne mu. Na sama me bo amane a minim se eye den na asem bi ko ba. Ahimfie ho ade ba betwa mo anim. Ende no kre. Enti me sere se nana fa wo na si fom. E fa sa asem we ho. Me nu asem a obeka kire me se abebrese be se honhom bitini mu no. Ma me yaji asem na di. Ohwe abese honhom tini mu ampa. Ekwan a na anu abebrese wode me ba ya wafa so no wo bro mu didie. Da bia ya otifi a odidi. Wode abebrese didie ni ohun ya sa aduan no atram no. Oje ne ho anye. Ya asem ya se panimu woka. Eni abebrese ho kire na mpa. Eche se mpanyifo kura bu bebi se kuti kuruku ni kuruku kutesika nkuri twa otia. Ye nya musa akonfo homa. Se o mie no akom tia pam ho. Ena o mo ha do. Akwada asabi. Wonim ni nchi. Na chanko mo ha ni. Se bibi kwato no. Na se nhwemu ba na busuafo mpo. O wabusuam na bia mo ye nhwemu hu so bepie kurodie mu a. No mbaje o mo de hia. Ne akwaya na se e bai. Na wo ya na ye no hu samantwentwe otutu asuosuo wugira. Ohunu tutu nso ohunu sone. Na wo ya kuro ya no sabi. Empanyi so adi samanto ama sama epamo. Wodo abi ne acha kurafo a. Wo se mayi kokko no. Na kokko na wi no sabi. Hwan na wu ya. Aka kokko no asasi so. Ohun sem bebrebe akura de e ba ye kakura nkanwie. Wo sai dia bebrese ho asema sa ba betum. Eni pa be no. Akwada na asem ni no. Enti hweni. Ya akwada ni ye pa. Na enti nkrofo ano. Ma me ni ho a yaw ene begira manamu na waye ntutu enyina. Yaw no mani won ho kura cheo. Ti ma me hwe ma. Waye me donana. Enti anke kansam sa bibi anye no. Ma me ti me hwe ma bebrese nkum yaw. Wo nkono. O nti me nkono. Ni nua no wo baaye ni nua no. Akwada no hwe ni ye o. Na daache obeka se ma mekai. Madawase. Na wonim. Wa kire se wo ye bema. Se bi sese no. Se wo papa mpo champo ni ho a. Wo na wusina na mu. Wo na obeye fie ni ti. Na no na wa hya se sabre no. Me hu akanie sunsun wo mu pa yaw. Koso ana ye sa wate. Na odoma nkoma be hirawo. Wa kire se wo ye bema. Na bema yi ni mu ketwa. Hey. Ichiamo. Hey yaw. Hey. Wow. Saneti. Asa me ba ko besu ahimfie. Nti be hu bi. Oba won se do si ahihye kama. Kama pa. Hey. Nti ya wa ya de wati. Wa ya de pa ko so aye sa. Hey, Jara. Hey yaw. Oho ye. Nana no madum na we. Oho ye o. Frida me bai. Umbe fami mpieda. Oh, we dey fache me. E no kure. Me gifo oba. Na so free na koyi die. Me yire me ho se me ba na me wefo pie. Na me de wa ko hwehwe kurum kaka. Why? Ati. Ashede mu sa. Ya ye ni sama no. Naja. Ono ma meketwa. Amunam kurum na mu hwe kuruma.
tena se na memmo bomia menua Edie na esi bomia edie na esi Kwanya me dia bebresa fa so ha ese wani den se o ka kire enu a wahu abenkwan na me yeye ai ena me jebi ena ya oni na dide dodo obewo tumu ano pei me dia me hyedem dwodwo me ho me te se nkwan ya tsra me yawo na ya wo bowa na me se na me dam wase so mama yawo ama menya nyina so wani tru me sa kom na me ni akolai na me se beifo sei boni etewo so wodi beku me ba ene we twa me ho me si aduane ne kura me pagya kosi de mama kura na ni bio na so de beji wodi menu me ka chew so me wodi me ana ade asem ha sei aka wodi ma famu de bia me ye enso ase wo mi hunu wiye me se bi besu jagum ama jana de se bru Arabrese ye be che ne se ye nu ne ye ware eje ware na we ye eje wa je na se bi mu ko bo me wo e ka kete je wa bo mo nyo hu ne sa no wonye mi soro ti ma jai no menua na wo betre ho ma je wa be bo ma mi jai no wonye me se mi soro no eso kura wo boa ontimi ye da na ye Abrabese o de nnamu mirika me so obe twani afifi akra nnani na ne ho so menua na wiede na wodi menua na se makwa na wutwi ma ba pese na woni twuna me ne bie ene de oni me beto nsa didi nananom aye bio awo nananom aye bi dodo enso akire menua na obrako pe ye enso akire twemi eniri makodo afo yi nyina awi akasa wokwa akohye ne be pam ya sha se di eduane ma eno so yesa me fra wotna se ka kire wanza adwa bedi de me nti ase sese onti ase sese obia asese aduro afudo makodo akasa obokwa akohye ne yakopam ne adua yenuema eno ano no na me do ayekura sabro na awotwe mahwe wa adenti na mentam kase pa na wo pese wodi meto asam asamba na aka na za no na ya sa wo kasa nyina no me na me nkwahye afu no na nya wo na wo akwahye afu no hwana ba akwahye lele nya wo na wo akwahye afu no hwana ba akwahye adenti na me nkwahye me mabo pa me adon me san kwogina ho hye mpa na omo bo pa omo pa omo kodo omo wai mamiskai na me fa ma omo no nkwahye mpa ho na asem no so wo no mamiska adwa wonim nukure nie afuhye de mentam kase no no bikwahye bibi na bia menya asem mikafo ni mfimfini nukure ni ekwa me fa so me pie agya ne mo no mi anase bia menim kusi kira sabrin kwa ni pan sawe enti afuo hye pa de besi nei mi shi bida na jasu ya machi wade akura kodo a osisi ye oya sabrin de na misisi mi ye o na wo we papa we de ma me lele ana na oya sa sese anadwo de wo nyale mbo a ano de nukure ni medada kam kura metumi aye anadwo de wo nyale ana me se ano de medada kam kura kotwe metumi aye ba miska nko ya wo se da bi kona ko ya so a wo se da bi si me yere eba kwa njuro Oine Kofi ade no aju anya ma aju e ma ha aju wo tiri ma ade tetero wo ba chia ma aju ade tira wo tete mi tete na mi twem na mi so mi fa na mi go mo na ma chia ma me ba chu anyanya bia wo kwa na wo twem ada me da ya ade eto bi mafia mi ka se ma na mafio na so ye ntete abobo ano won tetai wa na wo go won tetai Dabi ti de oyere kan na ga si waji na de wo muni se me kan ka me hwesi bia wa ha na ebia be nye bi na de na wo tete me ye bia se me suma wo da se fa ko ni si eh wase yo ania wonchi ana nya amasu yo na ya se ntira nka wo ba chi ami me bo mani si wa we na kunya ni so na bubu a Uba shisho se. Kwa na kwa kwa mfofo fa so bachia. Na wo ye ni sei. Ewa. Ene e.
eye be wo nwe hello Kofi yo ene die ni wi o na usu nya hey come Baba ba twa wo me pa so do ba twa nkasa ne wo me sa na no time ewu kankan ntu mani si fa eka ele ya nanu ma da roma de ne ba ya yamba sa e bo ka susu ne de hia ne so ko se na fam ne do ne bia ko si da bai eno bitim ba ha ba chia wai ko se dem wai ne de hia ni kokodo na dem wo na de si fi ha bi party so ko do Solly, na koko pam sana miguso American. Ade adoro tata. Le jan sam. Ni ba na ba. Wa betete. Wa tetai. Me se o no atete wa. Tetai ye. Won tetai. Adwo. Me ba o. Fasa wo me. Adwo ti o ba ha wa. Wo do na na wo me. Na me sa wa sika. Me na wa sika. Wo ye di ni ba. Ona zeni. Oni ba da zeni nyo. Ona zeni. Asono. Ona zeni. Oni ba da zeni nyo. Ona zeni. Asono. Ebo mi jini de. Na menenwa. Menene kezozem. Ade awachena da one thing. Hey. Yes, I know ni party. Onivanye. Onivanyo. Once oniva wonja wanza zizuda. Rame renyina. Sana yo brego. Ebuzi ya udondino. Hena vanezano. Yepesi ya kumyo. Ni ya jime japande. Yepesi ya semi.